be Mike ni mame Mr. Mayana makata ababa we nim edi amame monkata nanim say edu time say ye bie nanim a na eye yi a ya ye behwe na ya ye ho adwuma oba pete say bie wano na kasa kese mamente wonka e fro say mente nka no ha kasa bie na mente wonka kunadu den okay all right oba pa no pede na do nam me ba cho me bisa kwan so de na do nam no pay wasama ode nam na mi bisa wo oba pa eye wo wasem nyo papa asem enti na mi bisa se kwan so de wo de nam patos anopede mu ya ha e boko na nsem me ne be ma ya tuwe na ete ananya yale aba yale akakra aba ana maba papa mo nti emu na papa se eba se nti o papa uni bibi denti a me pese wa wo kan wasem na edu ba bi a o papa eba mu no wo na akohyi abrante kwatwen wo mpena wate ase enti kwan afa so hyi abrante mo twen mpena di sen de yare na aye wene o papa de wadu ha na yenti wasem ni ye rache ni baba ni hyi ache mfie menu ani ni hyi na mo biso na mi hu no obi wan so na enam a hu no na kwan be ne fa so o kire na ono so na mdi hyi abla conference call ne di hyi aye okay na sa na oni nipa kro no eye call nti nkomo be ne ba ya wo fresi mu e ma brante no ye conference call no ono dan fun nti ono ani na edi nkomo nti ofre na me ne boy ne ye call no o piki sim nti emu an ye di hyi aye di nkomo ne di hyi aye ho to asumiti o na ono ye adwuma obo ase am sumisi adwuma wo fen so tim adwuma twani mu na me de ba kuma ase ebe ye adwuma kakla ti e ma me ne kwatena dan ba akum tim da kro me da ho na me so da na obi di pane awo me ti mu na yale ne start ye ti e ko hospital na mo se HIV ya ko test ye so abema de ne binim ba me ma ye test ni mpire ni na still na bi da so mi mu ba ono kompire no asemprense na bi ni mu ti me kra ne se me ko ma me keto ho akodi holidays kakra we se December ye be na ma kama pama ade kakra akra emu na mkodu na ade chia na me ko off kakra me ka se mani tie no mo atwinso agume so a emu na stroke so din hu baji nti emu na papa ka se me mbla omo ho ti me ba ho na me ado ma yare sana ba kakra ma hu se emu odin kakra ma obat eja ye bebe omodin kakra na yetimi atede wo kan wate ase wo hia brante no wo san tukotena ne fie pachane oye wo ho ade pacho debi nti eyede na tukotena ne nchen me ba kuma si ambe ye adwuma na se adwuma wura ne ntokwa sana me ka sa dia me sisa me na ba ono no ho nti na o ma me no papa we awo offense and two for offense na ba kuma ase woni abrante ne tena dem how many months ya tena be 2 years mu eni mo tena dan ba ko 2 years dente me bisa say on ne tena how many months no what say doctor e diagnose hu say wo HIV no makwaye abrante enso so test ono ne de ne bi wo mana se bi nim ebi ni mojam e de ntia na mo na ne ehia na mo yusu condom ana pacho debi ana kwan be na mo fa so hia ne ehia mbo ye ho ban na mo mo ho ban mu hia se de da na mu hia na ena wo wanya mojam yade ba be ma ne de 2 years ne woni ne da ana na mo ntana ne ntana ndi ehia musa but say den a na watwe mutimite bebrere na watwe na mutimi di be sen be 1 week na mutimi ko sen bia mienu ana miensa tese na watwe mienu miensa sa 2 years wo wanya HIV be ma na enya bi
eno na me nwanwa mi bisa asa question no even there by afimu ani 1 year pachane abrante no ekofie ekohu abusua pachane dia na mo no 2 year aware kwan be no fa so obe okon papa m koje lesson na egusu aye toto na emu na ya lady abai nti wo se yare na sha se no oson dae na obi de pane wo pachane ushi abrante no anya mfie sen pacho mishande na mo be 25 na wafa be mada pachane ushi awe na be ma na wone ne te no mugya ye na edi sen anana mo da wo ho pacho de na afia ba pachane sa be ma no we minim se bi owo the number so from me phone on tenenka because nka unya yare ya be ma we enya bi no wono ne the next suspect a ye betimi edi ye ni esi no so na nka ono so ya hwehwe ni mogam ba on tenenka o kuma se ha no offense minim se bi ono obi da bi ba bi a wone ne twempana no no offense na mo twempana ono kwa ne be ma wusi so wafa dodo sen pacho Blake kama miensa di odi kan no we omunna ni offense bi asamo dia me wanwane se woni be ma tena 2 years na time bi ya mu hyiam na wo benya HIV na be ma na nya HIV ni bi eno na menti ase na wo fa na chi ana jeze die nti na modi aba wanya HIV be ma na ne te no wonya HIV na yete ha die nti na ewa ha edintia eja mpacho be mike ne mame na memra won che na am say de me pafru ba ne nche no minya de nti ene mo eja mpacho apombo ko de mpacho Kristo adom me ho ye pa wo ba ne ababa we wo ba nkasa won say wo ba nie woni abrantie ne tie ena wono nanya HIV abrantie ni nyanya bi but ene ye hia wa ha edintia ya ma men ba en se abrantie ba me nchai one wo me bai e bai be ka kire me se wone na ete na mbusan se o mte kwan ba so na so pese o ware no na mso master di o mo ho abusa o mo hunu se di obi a sitie no mo se o mbe ba kire o mbe san ba ti kire o bai no en so ba jealous na wa ware me ba no na mso de lesson nyina ma no to onso san firi wasan de me ba no ko kire onso na awofo no to mu o mu toto o mu ne ma se de ba ya awade en beba so emu na Christmas bedroom be so wasu ade apon no o man call my wife nua ho se nka onko pe ba bia obepa made na nka Christmas nko ja wonya adwuma kakra o mso de aboabo o mo ho to koduru ye na de kyen ye na mo ha ne frem se bana collapse to mpes ade o ma sofo be bomb pa ma na ba back to me se nko mo be ko hospital na me si da bi o mfa ma ade en samre me to mo dinu sika na ma my wife be share na kaiti had ne bae oba ya ne starting paibo egusu ama fe nyame ye adom na nyame ye adom e ma fe de na hoode no asateba to kwa sorry anyumre na mo frem se me fa ne card doctor card mra na msa de no mo se o se na ni subiri no doctor card aja wo de se me pese mi won se wo be ye nya aka se wo HIV enti se wo tuhwe ye se ye call hospital ye fa hospital card no e be me ya che abrantie ya frɛ na ba ha de enti a oba be ye oba ho ade akwaya nya HIV be ma ni bi but still ene mo de na ba ha enti de enti na mo de abrantie na ba no ne pese hu yo ndase de o mu nyina ne se de an ko to hospital tim do ko to hospital a friend no born amane na otwe ansa na oba hospital ho to oba ye no e call ye no yi no bepem sa abri o mu sa hwe oba ye na msansa no come free hospital no sa no come pai bo fro bio abasa be to sa abri o mu sa hwe di wona me friend no na ko na ada na mente won kan no so da meba na mse beba da bai no se meba kwasiada tukosiara me hwe no kwan wa ma na me ye voice message man se komna unu
wonim sɛ abɔfra wo ne nnɛteɛ ɛna wonya saa problem ni nyinaa yɛ boaboa sɛ deɛ ɛbɛyɛ a ahotɔ ɛbɛba na ɔso da amate nti nyame yɛ adom a ɛbenada mɛba afei ɛbenada no ɛnu benada adwoada no ɔfrɛ me a ɔse ne papa sɛ ma ɔma hɔ na me sɛ ɔsɛ ɔma hɔ sɛ ɛdeɛ bɛnti na ɔsɛ ne deɛ wɔ mu sa na me sɛ ne ebisa no ebia na asɛm wɔ hɔ ɛnso mahwɛ no kwan a bɛpem saa bere nya information bia ti me tell me na ba sɛ deɛ ɛbɛyɛ a ɔmɛkyerɛ me deɛ nti a ne papa sɛ ma ɔma na afei kyɛtɔ asoma yɛ nyina ne yafa okay na sɛ waba fie abɛgye list sɛ wɔba bɛyɛ ɔba ho adeɛ afei ɔba ayare wakɔ akɔda yɛ asabia bɛrima mɛhwɛ ne yere a wɔbɛware no wife to be ɔsɛ me papa sɛ ma me ma tese obeso ohun die nti a ne papa sɛ ma ne ma alright wa sete wo nkyɛn wa ayɛ sa interview we ma me bisa no die nti a ne papa sɛ ma ne ma gya bɛn mic ne na me pa kyɛw kora kwabra na je wa se so kwabra bɛn mic ne na gye ne so ma me kwabra bɛn mic ne na wa se kasa ho gye ne so ma me agya wotie o odi enya bɔne so am so odi me sɛ dem se no tie na nka me pɛsɛ yɛ nyinaa yɛhwɛ kwan ɛbɛfa so a nneɛma bɛtoto yie me frɛ wo ma aka sɛ papa sɛ memba timbisa wo sɛ di nti na papa sɛ memba wo sɛ wonim timsa to ma wo sɛ bisa papa na ebia na bibi wɔ hɔ ma hwɛ kwan ɛpem saa bere mente hwee timpɛsɛ wo bɛkyerɛ mu na ewiase nyinaa te di nti a wo papa sɛ memba hwɛ akora no memba kwabena we dia wasoma wo bɛn wase kora kyɛn me ɛte sɛn no kora sɛ papa yi wo ne wabusua kɔ ne nkyɛn sɛ mo kɔgye list ɛde ayɛ ne ba no ho adeɛ na ade na ɛsɛ list no ato nso mu yi di pacha de tie ne sɛ ɛkɔ bɛ sɛ yini pacha mu ma mi papa ni ma mesrama me ba cho kwabena nso sɛ mo nkata nanim why ba cho kwabena nso mo nkata nanim sɛ makata oba nanim de a wɔno nso mo nkata nanim ti kwabena ye be grant wo we de opese ye ma obi e be ya ma be mic ne ma me de nti no akwa list sɛ ukoye oba ho ade na ne papa frɛ wa o se me papa sɛ ma me ma de nti a pacha de tie ne sɛ oba yi mihia no na madam fu bi so na mihia no na mihia no na me wo boase a me ye adwuma nti no mihia no so no menini di nkomo sɛ mpɛsɛ me ware no ana metnini tu awale ho ana muntu a na etu kɔ animu no na kyɛ sɛ me kɔfie ekɔgye list ye kɔgye list no na oba nso so wasu adwuma pon no awo ma me mo nkyɛn ana me bɔ na mane sɛ ne sa na tie dia eni efiri ba bia wɔ no na ebekumase na bepɛ adwuma bi yɛ de ɛyɛ nti ofiri o ma me mo nkyɛn ba kumase bi yɛ adwuma beta afi de ba bia na hɔ ne ha adwen na me so na me so ma han dan wɔ tafo adwe sɛ ne sa na tie dia ba bia ma han dan me na kɔtenam na ka me so me wɔ boase yɛ adwuma me so ma yɛ adwuma enti emu hɔ na ɛkɔ animu ana then hɔ ana ɔyale ana ma frɛ papa na bɔ na mane sɛ sei then ne de ne kɔ hospital bibia ni a me frɛ papa na bɔ na mane ehu bibia betua bia me ana mtua but me ni problem ana ɛkɔ animu no ana ɔyare yɛ enti ɔyare yɛ ne de ne kɔ ma me keto awo de ne kɔ hɔ no na yɛ sɛ emu ayɛ de na papa ka sɛ yɛ mfa ne mra ana eno so me ma ne lolo fe no ɔyɛ de ɔde kɔɔyɛ enti ɔde kɔɔyɛ no efi ɔkɔ me adwuma na ableki na mama me so ma ba betena fie enti efi ɔkɔ ne nyina na ahoɔden ne susu ni hɔ enti no afi de ɛwɔ hɔ na papa ne ka kyerɛ sɛ esi a ɔyare enti ɔde ne kɔ hospital na me so okay pa chomate enti na iska kora lolo fe me de bɛyɛ lolo fe kora de akɔ hɔ no ɔyare nyina so na me kɔ ɛwɔ hɔ a week na ma kɔsra no because of say sikasem no emunye because na mtifie esi ana afi na ten makuma ku bia he nti na afi de ho na ne ofa bi frɛ me ifra brochire o frɛ me a asema ne ofa ne ka kyerɛ me ne sɛ oba na one ne te no o maka ho nsɛm bebli sɛ o yɛ ade wahwɛ abaya ne kama pa nanso desi wanya yale bi ace na ace na wanya no
de omo kan say me na me de yale ne ma abaya no emum eho no me ka say ye me da na mboa ehye me because oba me ni tu anamo na enoma bi wo ho a me ama force di sika awuram aboa na beduru sampempenso yi mini ba bi ayale ni free ana me hia no so no ye nyina ya ankoye test ehunu se e bia o yale bi sei but me ne ko hospital no yekoye test no o yale ni bi no anka se suna me se onya ntobase edi ne next week na me ne sa na ni mienu nyina sa akoye ye mini ni mienu nyina akoye ye no o bi mi ni bi ma anya ba akopɛ me yeto aso 3 onu so ye o de o resource ne bai ba jai wo me phone so okay mi wi a mehwe o resource ne ja me ba cho de oba no so resource ne bai ben mike no ma me agya nyi nnam unim resource no dedi kan my first one ni nyina de omumienu nko na akwa na wan kasa so oba ne ba wo nchen no wo de na akọ ayansa bia akọ confirm say HIV mpacho ena okoda ho no ma me ka say wansi ho a mokoye no nti kwabna wo ne girl no moye dodo sen me ne girl ye mienu na agya oba wo so ne na ye sen on de okoda ho week ni nyina na se moye ba akọ o ma o mugusu ye ya akom se eno so wo de ye yi ni ba fie no wasan akọ amoma san hwe still that's a kwabna one ni ye mienu na eye HIV positive ba wo de negative dentia me kwa na esaya me nwanwa because of say oba me ne tena ye ko be 2 years kra me kan say ebolo anya say ebia me ne na ana say ebia me use condom ana say me use me protect me ho da bi onya me ko check ye kra na owo sa ya no kra still now mama manza mfa me ho anka me no me sa wo say wanya HIV no sa ne da pa jan na wo she condom ana pa che da bi wo mo ho ban pa che da bi adentia say oba no oba na me dono efiri makoma mama ya ampa say okohu say wanya HIV no no die mo ko no raw na kwabna risk ben no won say adaka na si hoyi udam edo be sha menam o say adaka no still medam adentia dientia ade da so no bewu a o so ni bewu dienti na hu say wo HIV ene ye wo enro bebre ene bambo bebre wo honom ubetimi akọ hospital doctors be ma advice wo betimi a kire o kwan a ibeda HIV no wunya bie usiki sa advice na answer pache dabi nti dienti na one ne kodai dienti a kwabra mi bisa wo dienti a pache yo dasimi ye kwabra nti kwa hu so wo HIV no one ne da eto aso be sen efiri okọ ni nyina de menene etra ya akopim so call mama emfa say be 3 months na say ukọ so wo HIV wasane na da 3 months pachane na 3 months na chi no so akọ akọhwe biem pacha ma sa akọhwe biem o correct still negative pachane ade wadi aduro kwabena serious wadi aduro pacha David ni bansiri bi da wasene pacha David memehwe pacha brother mi wo meba mo awuro o trouser na kofom na wanwa bro ma dwene menti ase so se wonu oba betena 2 years woni na da ukohwe ni mojam no no HIV ba later na so HIV no still wasane na da ukokwaye a wodi a negative send your don wo mti adan na list no pese obekwa akwaje ato aso aye ne ho ade mama pacha bento aso bi be mike ne mama adan ti na onto aso so mo say yale no menam de ma no nti senka wo man ka se wona ade ma ne de a enka beto aso aye ne ho ade se na meto aso a ye bomodi an se na ahode ne be de ebeba na se yale ne be de beko because yale ne ba ni nyina anye se ebia me pamo no se wonko still na no da so me nchen kopi mi se o ko o maame ketu ho a de no de ko o papa wo o papa dienti na mumususu se abrantie na de HIV na ma o dienti a acha me nka se o na de yale na ma na ho na kan ejamba cho mo na mo kan se o na de ama no so me ne nkasa
bibia kwamna wase se won kan hwe o pacho no ofa e wa brochire ano no ne frɛ me na ofa no wa brochire no wa frɛ no bisa wo se wo yare ni bi ananso wa misanti ama me de test na de koyeye no me de Sunday no enti me de Sunday no na me bu afu enti no ka se minya abotre na me hweye e wo ba no ho se de enoma si keka ko no ne ofa na ne san ka sa enipa na ono se enipa bi ye cutlery set enipa bi ye forking ono na wo bo ko edu se una ade HIV aye no wo fa ase no wo so se twa no be ka cho ze den ba cho sa ka kire me se me hweye na omo so ka kire o ka kire se aje se me sa akoye test ni biem ehwe ehunu se ebi nim ba test ne yeba sa mama ye o me ni problem yeba mama ye because I say yenso ye confirm say wo bi ananse wo ni bi me hwa baba we wo hia nse na no te a mi hia ne nyese no te da be ne twa to ehunu apart from ene edi be sen ko be manti de nui ba na ehunu no sen na o feeli manta ba kwabena uhunu ne no sen na o feeli uhunu sen na o feeli mi ti afi unchen feeling it is saying feeling bam anasa reho feelings kwabena yima no mi ti o enye ni je uhunu so wani nye because me hwe said the why na minim ne tetimremu but uhu obi a wayare a uhu a wutimi hu entinka at least de ese wo ye ne se yare na ba ese wo bo abusua no se list no kwa na wo be hold on na list na eye sika na de koto niema se sika kro ye bi na ade ye ne ho ade entinka list bo abusua no no mo hwe ne kakra na de na so wo twon ho se de ntia me twe me woni se me fa yale ma oba na wo ka che me se me de yale ma oba say papa ya wo bai wona ti hei wo so on kan hwe eh no wofa e na aka no on kan hwe a den na busuani bi susu timi frame ebo me e ka sa asem ni kire me won say ono ne wakwantom tie bia wonim de asie enti fa wanse na ho ani ahi emfa mere wukuro wati ase frame nka bi nkire me ono de onya tin se no wofa ase na nya HIV ne de onim me obetimi aframe e bia bibi sei na obi wa ono no ti abrochi ono no eye na djuma na me so me timi Ghana so me yema djuma ono no be ka che me se me de yale amane ba de a waso de amane wa fa sense o de amane ba se me ka se ni nyina se the same thing me ka no wa se sama no wa fa na wa bo amane sa no me wa ma so ate me ma wa so nte na ma amane sa asema aba me bai wa fa wa fra wa ka ate no wa ma so ate me ma wa so nte nya hai na wa ka me nim nti aja de wakonta ne kan no na wakonta de na o de aba mu kra no wo no me na me no dili wo ha no na no fa wa broche so wate bibia na wa fra no wa bo amane o se wo kra o confirm ma me na me ka me kra me bisa da akonta se na si ni di enkomo a ase akofa o ha bia se na bufu abai se me wo hoi hospital yi no or say 5200 eda ho eje ne se wo banti wo bo ne ho kan se hwe oh se me ba nde wo ba mubusua eti se wo ba yare me ba ja abranti enya nye ne ho ade akura se maka menwe listen wo ba beje onye ne ho ade enti se yare aba wo ba no ka ense hwe eye wo na wo ba eti sa obi kura timi ayo oba ho ade one ne wo ma omutifie ba ne ma munye oba ne yare a abusua timi so asene enti wo ba ho ka mimi hu boni bi ewom ben ka se ma bo no ka e bone me pre paade e ma de pa eti eja pese still nka o meje list no na onto aso enye ne ho ade ana akwesa aba o se nyina yesusom ni ye pejama ni si wo ma ne ye ene ho ana montuo na o se mene ni tu eti pese nka on sasene na monhwe ne yade ena na me ka kire no no se what the list na anye ne ho ade kra na yare aba wuntimi nka se wonko ati ase o me ka kire me se o fa no na nti se na ese nti wasa ebeta na ofa daddy HIV de enye headache enye tipaye o
ɛna sabio senka brantie wakɔ hospital na nka ɔno nso yade ni bi wɔ ne mogya mu a ɛne yɛnyina betumi agina waka sɛ wɔna de ama abaayɛ yi ti sa brantie so kɔsiw mu sɛ wo ba ne nankɛde yade bɛyɛ no nso yare no wo ba ne na wɔ ne ho ɛnya brantie na wɔ ne ho enti yɛmfa mmara bi anwea brantie ne sɛ kyinkyina atwan wo bɛfa no no na ɔnyare nti no ɔyare a hwama ne ho ntɔ no ansa na ade naba HIV ɛnyɛ yade a ɛyɛ yɛfun yade anasɛ tipa yɛ kɛkɛ wate aseɛ eti kyɛw pa na ɛsɛ yɛne abrantie kasa na ɔtoa so ɛboa hwɛ ababaawa yi na neɛ baabi a obɛduru bi a obɛpem no na watwe no ho kakra ba yɛka sɛ kyinkyina atwan wo bɛfa no ɔnyare wɔnyɛ HIV wo ni HIV nti yɛ ne sɛdeɛ no ɔte a nti aseɛ nim agya enti ase enim be mic ne mame enti ase enim tete woji tum sa abrante yare woni bi menyintum okay enti na me se ye pese ye test no wono dia wo ka no emi e fa masum ni se no wo fa na ka kire se bia ba bi o mu koye no e ho nyentu ade na ba bi akra no koye a hospital na oda no a machines akese wo no wo mra ho na wo me check nhwe e ho na me ko fa confusion ba wone wakonta ne ntemu no okay nti kwabena akonta ne ka kire wo se ba bi a machines akese wo no bra ho mom na omunye HIV test no o kan za asem no Pancho Debbie, or no one casa. One casa. Your kind is on the HIV Baba. Okay, into offer. Dear say, and is a branty at Quabana. Ababa way senka, a didn't win yan can any dear. Yariana by and Casona de Yariana man till say, Yadobako Hospital, na yan Casaya dancer for. Now also why test near Mujano, a be womb, and I say a binim. What I say? Tis a Yariano Mojanimua. And when you bear identify us, I want to demand no. And also one on kede ma wo na yahwe doctor's advice e wo ho no ba for now ne de ese wotimi boa na omutimi hwa ba ye pacho ne yare no ho kwa ba nso se woni nete se woni nete dem se nka papa yi ejo se be nkwase abu sika kora nka no dem pa because wa for obi ba wunya ho ade cohabitation o se tu betena me nchen ade no anya no ho ade ansa na otu abetena ho dentia I didn't know anya no ade ansa eti the fact is that wanya no ade a wo ma ni tuba betena wo nchen no eno afom de edi kan e na baya wo ne nete wa bo tiri mu po se obeye ne ho ade yare na ba beto ne kwan mu tese also abusua na sene kakra what I say yen ka se faka ni nyina yen ka se faka ni nyina ajamba cho o ma mema ben we ni mame eti se oba be ma kwofo oba na mepe honest answer ono oba ne te wona se yese wasi be yenya HIV oba be ma na enya bi na se wonye ne ho ade abepene se onye ne ho ade onye oba ne ho ade oh me hwe se ebetua na mo abeboa ansa na owa na wa no da bi HIV ade uni me HIV asema ye kan uni me HIV pa ye no nsu nyame ye uni me HIV pa ye nyame timi ye bi eti obema aba be ma ware HIV patient ye betu ho na mo ama na kɔ no wa no asa no mo ben ana mka se ye wawo mpo yesu ma ne sɔre enti wo nya anyame den so obetuma mana ewe afiri ne moja mu nti ana mo be na nka mu betu ansa na waware no kame ho ye nyina ya tuo no enam so meka mo ye nyina ya eja me ye hu ana mo apese otu na ye hwe na kwabena nka ho na ye ntu ana mo no ana mo ne de se wona ka se enne se ne no opet ansa de a omwa dade ne de aduro no bibia esika bibia esika okay ti kwa ya fa so benya sika betuma tu sa na mo no ya mehwe se esika kro ye mfa tu na mo no mate ade am yam hye me maame adan na wo kɔ hospital a doctor hu sɛ wanya HIV no kwabena ba wo de mfa ne sɛ be ma ne take aba ade no wan kan kyɛ ne sɛ onya ma mo nsa yade ni nwiansa no ne wada ade no wan prevent no ba jo ya koye test nipa no oye test ne ka kyɛ sɛ sɛ ni ni be hye a ye nyi su aduru ba mba me ka kyɛ no sɛ so wano amba sɛ oboyisu me yakɔ odo yentam ntino onpese bia e kira nko beka se yare eba na oyi nani ama me ende wa anyesa ana se o ma hu se odo ntina still woni woda eti kwabena mehwe odo a wo wode ma baba we ya ye kase ye bom na ya hwe ne yade HIV enye death sentence se wonya HIV a enkyere se kofie kowu ene nro bebre wo ho obetimi ada duro so anoma sesebio ne ho ade na wonye kra na boa na papa yi hwe na onsensi ne dadam kwabena be mic ne meti o
Mama sisi ade ahoɔden bia ni o sisi ade ahoɔden ni o because first am share no ne de na me ye madwuma na me wo boase mansim if we say me free yes me be ye no ho ade na adwuma sam ye basa ifiri o no ko be 2 years me hyefie me nya adwuma kwabra nim once na woni hwe kura no oposa ne nsam enti memo pimpini wachi what you say memo akọ wachi no akọ dream baby HIV and nro ne say antiretroviral drugs no e free but enye free sa ebi wo wa yeto enuane kura se wudie ansa na watimi anom sa nro no ano ode papa ye ono kwantimi eti kwabena kọ wachi kakra na yese aboa no kọ nachi ansa na wapem na yenhwe ne mu ababa wei wate obapade na be kan che kwabena otie o me ka je na anse one ne tesen na na afre no mfre na no so aje o sesen adepa friend no onye so kwabena be mic no friend no onye so meetie o friend no onye so na ka asem kire no na mpa so we dem no na ka sa hwe manim na adepa wade pe kasa ho adepa na dane adebone kwabena wade pe kasa ho budi case na ye case o kai wa usu ni ti ada na hwe nanim odona sa kwabena odona sa na se me hwe mekan se akomapa ene adwenpa na me ne oba de nam na nei ensema o mo kadi gumi so ana se de o mo pesa o mo kadi gumi so a mama ya pa me ka se nyam ya na mboa na se o mo na eka se o ma de o ma wade pesu me no etu anamo no emra na me ne te no se de na abaya we mi sin form ni se de na mi sin ne tie pa ne nei abusua no ka bibi se de agumi mi so a mi ne hwe ka dia nya mawrade kwabena o ma wo sin kuragu wade pa ti ni so ntie ofe kwabena o kasa ho de obo odi agye ne so mame na tie de wo ka bia na ono ne ka ebeto wasum wate be mic ne mame obapa fre o na na onye so na yenko na ready a mesino asem na aba ya le kura ba ka wa yin mimu nya afia ayale sai ba na ba yin mimu otofom timo adepa otofom tim kwabena ebe shell kama oba wan so ma bi oh adepa ka bibi kire kwabena tofom ka bibi kire no mi yali na ofrem bi se me what to say enye na nse ya asemi ba ya on frem ya ise bia me ma friend ansa na wa friend into the meso bwani ansa me ho yale me nim se nya meti asi de me ho beto me se wale na wale me kura ne wa ya ma me so na me se wa nan mu kwabena de wade pe kan ni o se ne sen ama se de si ade ahodino se de make na ti wade pa ti ni suo se de osi kasa kire wo no ento asomu kakra mpo kwabena minim se HIV den adepa se de wo kan kwabena se se ya wa twema adwen si so se na wo ye adwuma wo mines na je se na nya oni na tikuma se ha ba na wo koba ba cha na mkoba oba pa de du no yema no kra bia na di kwabena tu kwan ma afa na chida pastor David na me no onua ma kra onua ba ne onua ketwa na ete eno kra de se obetimi akodi aba adwuma na me kokko ne yem pontem me pon abia na be ene mfa wen na oba ye na adwen se wo be fa be ma achi a one be ma ne dadam kro timi kodi ba nti ene de ye mfa nkan se mi bisa for the last time kwabena koi ma afa na chida pastor David de dunia ya no kro okwa ma afa na chida pastor David keka fo na ebubu mo rema wana ene me yali ya na obi bebubu bi ma because me sure wa yare na do hwe wonsa ho nyina ohun ado wonsa ho nyina ora ne kakra wo yam timitu adu sa level no ano den nti ma ye hu no kra ewom na ye nto aso kwabena de me kan ye na pimpin wachi we nya force
kai wutrim sa woni na ye bi pen de meka akire wa no ama me ni na ye bi pen na so me kai eble bi a me ka kire se me ne ntina bio then em se emu ho na echi o be ka kire me se o pa ma che o se oni be ma bitina ana se o fa machi ntimi mfa nche no time ana one ne te no time ana me ne te no okay ene de no o santa ase nti o ka kire me de che no me ba adepa asemi sasi kagu ade ni mu sata me ya breki o se entokwa kakra ba ye ntem ama o twene ho na me so me tweme ho ti munya ntokwa no ena ofa na chi kofa be ma foforo sa be ma no we be na me adwuma ho no mini ba bia na ye adwuma na me ne santa se he ya dakolum wo se wadi ka fa mema mienu ewo hefa ofin so nti we na be ka ho miensa adepa onso nka no kra nkyere me dia du no eja so won de abrante ya san koyi aba be mike ne mame dia abrante yi kan wate ho asem da so ofa na chi be pa na che wo no ofin so omo no tiku eja me ba me se wate da man ka se wo hu da wo ba no no enti wo to ofin so no otikuma se bibie wa ho betimi aka a kire wo me ba nka enti mi bi sa wate da kwabna so nka enkai ba won se begin mi bi sa obey say emema sen no afa no se mienu omo ofin so se sie na kwabna sa be yi ba kwa tumu no tese yetimi bi sa oba ni ye be makro na wone ne kwatena ye kofa HIV no ni ehu nipa kro oba pa se sie abrante ya woka se wone ne fa na chi wo santas no wen pacha no so ni bebe on nam bi kagwa ade ne mu me phone na number no so sa phone na say kwa baby ade ne nam tibi bisao sa ne kwabna te wafa na chi da wo se da wo fa na chi da ba se ni eti ini de dabi me se wone ne tena ye man ka se utukwa tena ne fie mo twempena wafa na chi da wo se dabi na che sanya ba akokra wafa na chi dudu osen pacha ba ko na dia wo che wo na kwabna so ye de na che no wo ye de ne hui se wafa achi bi entie ma me hu ye ne se oba de se me no tia mi firi makoma mu ni bibia no tena de obeye no mo machi bia no mi ni ho a mi mehu kwa be na afa so ade hu me honhom no kra be kasa honhom be ntina mi bi sa se mba be hwe wasene se bansiri bi da ho a mi be se mi hu se honhom be na ka kire o honhom be na ka kire se wafa wachi se because bibia me ne na ye mi ni ne didi bom ejwale amini ne kodwale ye da bom ha ntino eno ma bi ye sorry bom wo no abeka a kire me oba pa se meme ya wo no ma adeti ye hwehwe wo mu nanka de one ne twempena o santase no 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 so nki yakwa akohwe se yare no wo no nso ne ho a wo so wo yin santase no ne ina ye adwuma hoi adonko sa ho na no ye adwuma di ye ko ho ebe hu no se yetimi tracy obia what you say abante woni na tena die ba akomo 2 years woni na da HIV nil ba wo de ne still ewom hwa won sa ho enso na hyase wurane na ya na ba symptoms ni nyina show what you say nti ye besa akona kwabena ese won kwa test na ebeye because eja confirm bebre ehun se emo ane de wa baba wa ne mogem nti wo ye bekwa kwaye won so test no na ya dance for ni ahwe se yampa se moja no yade ni binimu a ne ato so afiri ho why ba de mekai na kowachi na kai so ne ababa wa na ye bibi pen de meka kire wa no why kwabena mi name de meka kire wa no yamwa me se usori na wi 1 Ghana e de mapapa ya na ni beso ti kowachi na dwen ho wate dwen bibi mama wate kwabena minim sa ya odie ewo wakoma minim pa mimi ni abema mi tufu ze wabanya HIV wuni binti kokoye ne ho ade eno de me kasa mi tu saafo na me nipa boni ni ba woni nete ayare na ba ne de buana busua hwe no mawie
Metio. Kase mo o dia na kana boa. Enti na mse pimpini wachi. Mama. Pini wachi. Kwate. Eja de wa say kan no. O kan okra. Hu nya hi. No kan okra chi. Ena say na ojina so ai say. Lawson FM. With my first one half of you. Treatment for so many months. Na me pese yin ha etnase. Sie say dey sie ya. Was it wa prim na kuma say onim wa bia na. Enti me nyere no. Na mbom no. Wes me try say kwam bia me fa so me hwemba no. I'm not here. Mateja. Ti kwabena. Ya be hwe omojam. E bi so kra na adema no. Ti e be kwa akohwem. Why? Nana je hwe na munye sa adwuma ne mame. Say nana je ba ni duabo a president, e ba no hospital a president. Anti nana pia ya adwuma ne mame 10 I trust you. Na yenkwankwo hwe ni mojam na yenkwanfeme. Eja wo bibi kan. Pa so an. Eso mpese o hwe me bo. Sie ko confirm na se bi won mojam de na mso ne bedi. Kwabena de wa say kan ni. Cause e ba ya na solution na kire say oni bi ni tin wo so o hwe no ho. Ne mo ye kwahwe ne bi won mojam de a ne mso bi a ne begina bia. Ne begina. Kwabena wate de wa say kan no. Ye kwa ya dance for e wo hospital kasiem na yakwa akohwe ye confirm se yade no ebi wom anase ebi nim kwada so SDA hospital mo twen ye ba eho ene ye test ahodo enti ye kwahwe na se ebi wo mogya mu a oso ono de uso msen Wampa chomi ni problem bia. Okay. Nti abusuya ye kona yakwa akoye sa test no. Enti transport manager we dia monya ne ntente ma me se sie na enu time a ye be pon show no nanka results na ba ebe ye me depa na yetimi akenkan mo fa menes case no emre me na ye nto adwumadie no so. Na no anti amahu efri brekum eba ye nchen. Wodi Mr. Danson na eba ye elder na waso one elder tenasia emfie bebre wo ma wo man na aware ni ku ye no elda shebo say we be si dan e de ama anti amahu na okokko she sa abo no san kan se we be man 2000 Ghana cedis e de aye esum sika 2000 otua mu 1000 cedis 2011 ena aware no egu ye be pemo ne 1000 aka ama edan a wo shebo se wo sie edan no so a wansi ya frɛ elder wa homa no so ma ne ka sɛ enkola ne tin na nko osi dan no be sɛ enkola ne do otwa to oketo no kura nya bro 30 years eti wonsi dan no ya bɔ no a wo se wonsi ye wie ya ne kasa ɛwɔ dantie mu no elder tiase sɛ ɔde ne baba ako ɛkɔ ama no ne nti nyame ya dom na December etotom wie a wo bɛhwɛ na wasi dan no ɛde ama antie mahu anti de eno so ekokosi ye no na that day na akwa ne yegina so e kan se won pe lorry fare bi transportation enfama antiama na eja won fan ko back enti no o send 200 Ghana cedis edema anti se won fan ko back enti ye hwe se nyame be ya adom na ne be na ko kan nsa wa ma no ne na wa hya se si dan no asase ne de wo ho asase na ye krado enti no ye be hwe na wasi de be fi mu ababia no ye de beba abesom de ne wo ho a ye ba be kenkan na mame kodi nkomotia wa mra oba pa na te se Matthew no anase ne beba no se ono no de me kan nyina no ye alleged mani ko hu se obutuni so fine na actions a ono show no eno na encourage me ama ye bruise at bia we because e ka me bo e wo mofra ne hu ene nia e kosu bia no assuming say ono ne de onfa ho onfa ka me bo ne ho because akolano responsibilities eye mene no nsese eboa ne enkolano enya da chepa ono ene de eja me pacho we enchiremu no ma yento yebo kakra de me pesa me so meka ene se de ekoto benkum a wo be react se onko jail no etoni fa so a me de meka ne se papa yi se kwabasa akra ne enye ne ba wo de na fa trauma kese mu enye easy say be ma ba wo ne ba na akonta edeba ne so se allegedly wone ne ba na ada awo nti wo be compensate wa akonta de meka no aha
je enka emra kwaso de saa pepepe emfumso ni ho na mom se wo ma konta ne wo na wo ne wo ba eda empa ba ko so na kola ne nyim na wo ye less concern enti senka wo ne me a enka wo so ba dwene sen aja wo dwene sa but se dia wo ka no se ekoba sa akra ne papa yi ba ya nyina be gina mu na dia wo kan yaye etimi mi ka kire wo se koba sa nya wakonta yi ba ese o compensate wakonta no for the trauma a wo do wakonta fam enye nzi se de sa asemo beto so se wo no ba danti enye DNA entimi de meka to wono ma no blueprint for na banti ba cho gina so na yentie DNA reading no why Mami me last me last word any say also no free say makunta no startili nyina na de meka bia no back me a enka sampempensuro we no nka yenu enti aja de akoso se ekoba se akra no enye wakonta iba na se obi gina na chi kasa won so yemfa nko gina emremu a Lawson media Maame Frimpomaa Korankye me team Lawson Afisem yeyi ya free sa amrasem ni mo ai okay tima yenko na read DNA ni pacho gina so na tie blueprint enti mo okay pacho ibidi kan ko second page ni baby a omo phone ni wono pacho omo mo hono me omo ya form sample DNA take omo samples no pacho yewo eja Mr John Mensah on the first person enyewo Agnes Mensah abofra ne mame enyewo John Mensah abofra no tino yebekọ first page no baby a table ni wono acho table no yo mbacho obi amie ni table na yenhwe afei mo betimi ede DNA no soft copy no ede ato TV ni so enti acho table no yo 3 sessions yo papa no eja John Mensah enyo Agnes Mensah enyo John Mensah enya abofra no yo numbers bia wo each market sa I was say a match for papa any abofra no I was say match wo all the parameters na we table ne so no nti bidi kan fa first marker no yo D3S1 358 so we share papa na yo 1617 oko abofra ne side a yo 1517 ho etimu se match back ho oko second marker na yo VWE papa no side no numbers na honom yo 1717 oba abofra ne side yo 1516 that's how say no match bi any ha say ti yebeko next marker no o hwe papa ne side yo 1113 o hwe abofra ne side yo 1012 that's how say so match bi any ha say and answer na ebeka say papa bi abofra bi papa no I was say across all the markets no any say match bi aba ho at least one match one mismatch there but more than two mismatch na say abofra no enye papa no eba na yenko conclusion pacho make a conclusion no John Mensah is excluded from being the biological father of John Mensah. The exclusion is based on the fact that he does not show the genetic markers which has to be present for the biological father of the child John Mensah at multiple DNA system. Therefore, it is practically proven that John Mensah is not the biological father of John Mensah. John Mensah, what's wrong? I don't know about the number. What's wrong? Now, dear, I tell you, the buffalo kind of TV. Remember, say on TV. Sabre chini mame, translate ko chini mame. We say one ba chojina so. Okay, braso mame. Bra chini so mame. Acho ikuchi na eja John Mensah. Enye ne bane our friend no John Mensah.
so mame momfa powder no mame we are brotherhood a win for the brotherhood kai ejomensa ejomensa bofunu ejomensa dia kwa kwesi emi o kai akwani ejomensa ba akwani ejomensa ba ejomensa akwani nyoba die ne say akwa no enya oba bema sensi chi no so mame sensi chi no so mame so eje friend no Mr. John Mensa enye ne ba ne our friend no John Mensa Mr. Pompa Chote miti pa nti o so ne sen enkwala no so a aka no meye ni nyina enti no so yenka bo no nembra form Mr. Yeboa die dikan wakwa your first DNA wo de asema to wakontai so ya first one akwa ne nya ne ba you need to compensate him and so na DNA fufuro bi wo hono mo a ya yema ne ka no kranchira wo allegation na wo ya wo de asem to wakontai so no enye small allegation enye asem ketwa enti minim de enti a ese ye jawwe ema ne hange ne esa to ese say we ya amfa de ade aka nyina ne yenkonkwa ese wo compensate wakonta no ansa na matiase ana ya to aso ayenkra na aka nyina DNA Mr. Abu Anitio mi jina so pa ya anti de maka no me say de di kan ne wasan DNA na ya na determine ene science into obi nhwe obi ba enti se waye we na se wakonta no enye ne ba ene akora na you need to compensate him ese opedi bi e ma ne de kana no e de shira na no kosua bi mani die ansa na de aka no me Frimpomaa matiase ana ya sa yenkora na aka ni nyina DNA no yo onso waka matewasi nemo 96.3 that compensation no eno ana me de hwe emofra no enti se me compensation na after no why na be hwe emofra no enti nka wo ye DNA no so na se kwaba se ne ma nka no so be den eja me yemfa no kredie enka asem eja na yenye sa yemfa no kredie enka asem papa yi oluma papa panimu na me DNA no ya nya enka emwo ono ankasa ene na ma meti ase aye DNA no sa woti wa ya se wankasa wo ba wa wo no ne nada anyinsen okoti bi kura wan eno ti na me fo so ya se wo me yenye DNA no na ye hunu ni tirim ya ye DNA na wi akwa ne nya ne dia you compensate him wo pese ya to aso ye fefura ye ne to aso aye de me ka kire wa no no agya Mr. Abu Ambacho metie Maame enti se menso ahodi a me de hwe emofra no emensa fe en compensating bill sa wodi kro na ade hwe nkra no eno na ade tua for DNA na opese san ye de ma wo mu nteja kwachi kokodwe wo be fro na wape bibi de abro akontai e de hira na no eja we sa de na abeka no be we no mame no be we no mame eja mensa de maka no anno maka wa se mama o yesa kwa na nya oba o fa powder ni bi fe wanim o nsa fa obo na fa wanim na aha fa wanim o aha no fa wanim mame eno ano no eja mensa akwa ni nya oba enti no wakonta ye be hwe no apatawo o da je ne zan eja mensa wa homeso a very big trauma kase pa trauma eja mensa be we no mama o da je ne zan o ahoma no so ka kire no training me akonta yabo ambacho 30,000 Ghana cedis osi man 30,000 Ghana cedis no fam yawe ne kra because o de na fam onto so nsi obetu asan because on time who says kana me de man no no na me de hwe nkola no enti se no aha de ne oma enti edu ha enti ono so aha me wase ene memre debre mate uni obema na osuma me no so ofa de kwa kwesi eni ti de na obeka kire uni na o ama no ne no
the make a chance kwajo asem we de ne kan medin ne kan medin ni nyina no aka no ni nyina na menu no wa ma no ne aka no ni bibi aka bi Misa Yeboa eti pimpini wachi ono de wase 30,000 de obetimi bia ne yewi a yabato aso wachi de ho why enti ejamansa me matiri nkwa ede na abekan ejamansa ede na abekan ene mi ankasa me ma osika to kosuedi ejamansa mi ankasa me ma osika na dia to kosua ehira wa no efficiency mba minidida minimpa mahu the whole day winidi and as a free time ni na winidida be na otwumi ni winidida nti eja mensa ni ankasa me ma osika na odidi kura na mu nya ne de because eya se obawo ba na dia to so se ono ba da awo emu ya nti eja mensa ene me ma osika to kosua di kafra efia beti mpu enti na make us me yenye DNA no te say na akoba se enya oba no ebe na efiefo nyina hu tirim what you say nti yenya ni anema akosia di what na maska to kosia di eda mensa mami ni phone lines ni tiawa grow fine kokko mojadro me pa chope mojadro anomo a grow fine na no boa esiesie ni padua no 0244596532 na onimpanifo enkasa victory garlic mixture garlic adro wunya bi na no ma ebiebie ntini ni mo ema moja edi efrisane 0242545633 wono mo enkasa mebacho akwantu eba center osebra na uyemo ene hawo candidiasis ene adade woni na tete wa for akwantu 0593449877 Prophecy Scientific Herbal Clinic mepacho physical and spiritual dia prophecy wamo ena ebwa 0245786747 Dilo Fashion mepacho pe UK Turkey China US ene de kaka Dubai niema papa bia Dilo Fashion no ebwa wo office any home appliances ahodo no wo Dilo Fashion awonsa ebekabi 0208773588 Hello, good morning. Wait me anyina line so good morning. Good morning, madam. Good afternoon, Pacho. Ye do tu fo Nyankopon ase. Adama papa yi ba ye no. Na ya re hosem. Wo ka se won pin ye nyina ye de adwudu ene otu fo Nyankopon ata na chi a. Awade ka papa yi hu. Won hye ne de. No won fe fie fofo nka ne fie no munya boafo. Meda say na se me lawyer papa lawyer Francis Opoku say you can the Esquire lawyer kwaba me lawyer papa the biggest man what na say lawyer say bibia boko de yes kusa da ma de nyamia say message nso hu ye ne ho ye pa ma ni misa na Facebook for na pe divol lawyer tena say pe na messages ni ade mo ha adwododo mo ha de Paulina and love yesterday wo lawyer no pay Emine ma MFK me da ase e ma woni wabadwafo nyina adwuma mo bo adwuma pa data for damase Emine ba me ba no pe ya enye bone kitu bi asida na directors ese yemfamra workers ni nyina enura na ye launch your first anniversary na the cooperation of all the staffs my program na successful no na nipa ya dia osayeyi na mpanifo atumi anopai se me megina omanam na me mfase da the whole staff of Lawson Media from the lowest to the highest from the general manager to everybody mo boaye ma enura no launching no successful the can say the can the main program no is on the way ye be dini kase pa do ho cooperation no ni amana ayekama ye jinam na MFK enura me da ase no directors me instructions bi ya na enipa bi ho nanka ye se bo omudin na entempin ntino entmi amaso ena menya kwa me mfa so na menka
director sisi yemfa asida kese pa ema yewura Dr. Keke special aid to the CEO himself Dr. Keke say na enimu no adwuma nhihye ase ni fiti ase ni hye nyina no oka ho bi pa ombetu kwan akwa bruchi akwa machines ni aba be hye ni nyina oka ho bi oni director ni di akoni aba ni nyina I had specific instruction to express special appreciation to him, but out of hurry I forgot. So now me ton krama Dr. Keke, a special aid to say Yadanasipa. Yadanasipi. And MFK, said yes, I know. Me emphasize Dansoma, the law firm of Lawson Media, Kofi Ado and Associate. I have be a me a Jumano. Munim say Juma ni hon krata asem ni pipes nyina msemu monitor bu okwa na jopa ni ejinam na staffs no ye nkrata asem say the ya workers e ha mo contract no bibia betimi akoso pepe into director so yam fast that kase pa ma the staff of Kofi Adon Associate, especially the secretary administrative secretary Auntie Maggie, sister course Emmanuel ni bradon komuna ya doma sipa so mo so aboa no muti papa anadwubi aserve aware for na machi omasim na omoye workers star a contract that is what the masipa na the twa to MFK our parent company ye Lawson limited company ebuakwa omna ye parent company omna wo ye na omusumu support we be here na dwum he bia no ho ne de adesrede eko no ye nim dia me from ye damo ye damo papa enti Kanchre yenuanom mema na yenuanom ma ene kwabna ya aye bold yi bi se o ndi ohun se na ni nipai ewo 8 nso so odonti misra mo bi ensu asade no ebi ana otiri nya te se kwab se kwabna na afi kwoti ya na nso so gbate do ye be kwa kohwe ni moje mu eni nti mesre so hu ade bi sa na enfa wani enkonko wo so sa na menua bayi me bayi mpo ena me kasa edi afa no ho akire ma nyina ma ye hwe ye hu yi o ba ye wo na da wo so onsa akoko yi ba ye se wo fa ba ma ye chi wo fa kwabna chi na me se enna bebre no de na de ba so hu wasi so wo ye wadwuma ye de wakoto adwuma mu adepan mu etire ye mu se school na wo ko se den na wo ye wo ye adan na wonhwe sonsia na kakra no akoso kakra ne de watare dan ho ne de wato ho ne de ubutu ho ne de uyese wodi wie ya asa se ye yare se ya awo wo behwe na aba beto na sinsen ukom be ma de we ya awo a ga be usakola ne titare no ne ho wase wo life awie so ahuno eni nti ma mesre mo se oso obe ware me waso obeye mi sei oso obeye mi sei no wajai ade a wo ye na wode akwa to be ma so se oso obe ware mi nti oso obe ware mi no kra anya se wo twen yi o wone wo koda so ati ase ena se sei yare abai enye kwabna yi nko a wafa mema mienu be kwabna chi se de no osi bodin madepa we se nso nana efe keke nko amaware na be ye nika nso re akoji egu na se ye hunhum HIV o se ye de ani o no kwasem ni ehu menyi ni ye se hunhum HIV bia wo ho no ukodi a ebeba wo ma obi de na ye friend say sa pepe fue ye de ya ebeba o eti ye hwe ahusu yie ebi akra na wokofa obi ade bi ya wo ho ntasuo ni kissings ebi kra na nipa no onya yi ba o kisiu ne ketrema intasuo eba nanuma na nso kwakwaji a ebeba eniti wo say intasuo ba yesima elder kissing na say cats eba cats bad the ochire mu na wo say ye ka na ewu cats ewu mu a anyasa ayi sure go intasuo de adidie mu no etimi free mu ba enye mogya mu yare na baba waka asem bi ama na yemu mogya mu yade
Matias on ebi kura free them baby kura bibi ati no cats one wo didi eno de wo ebi kura na no aye kro se wo didi no ka ne katrema ena bia ayi ni na won aye hwe ye ho ye simple wo de kiss no na se kwan da ho a ya ye ke that's it elder bacho bro mama Maame Frimpomaa me da se DNA fo na ba ma yenka kaimanfo DNA fo na ba eja nso wa ha enti ne ba ne de da wa ama o ne ba ba ya no abaya na ono na wo akra na yesusu se boga ni susu se me de mi susu hwe boga ni susu no ne ba ne de wa ama but omo de akra na ba eja nso aba na ne ba no se de no ma akola ipa em se bibi ha na kakra wo bibi ha no Maame Frimpomaa asema ya kan ne yi kwadu ene kwabena keke kwadu ne kwabena me yawo e wa asemi mu no baako ene se ekwan a ababa yi afaso enya sa yare e me ya pawo na HIV na ho e wo se yetimi 5 di kasi so na ye kasa kire ye ho yo bebere na fa ne se da bere ni ho ti wo hia wo bia na wona ne ye yi ayi no so ye yi a e be ye yi ye wo say Maame Frimpomaa say Ewiabo. Eda say eyi. Mesi eyi. Enti eyi. Eyi. Ti ani bo. Awuze, de ma ade ne ha adwene ne se. Awuze emema ne ma hia, de ba ya adwene mu ye na. Se maame ne nkwada. Na nipa na won ne nkwada, wunim ne ye wo no ho. Maame Frimpomaa HIV no abo. Aba papa mom yen kan kire maba ne mrante no o makono sori ya no mu refri ba bi o mu firi no sa wo ye wa adwen se wa kono akeka no ho na ba bi a obewura masa obetete ne yama ababa we ne kurani ne ho ofe ne ho ofe nti kwabere hu no wa anwene bibia anka ho bi o no ye na adwen so ne betena na wo hwe ne yakofa abayi na minimo kwabena uni so obetimi ahya ne ho akonfo kwabena abrante ye hoyi say a cast on madru and answer on Fahom answer go bit my because on through. Sir, or bar no co amaya yet dear dance yes or HIV by hours may call a row. Not the corner cries out Cobema. Hey, a depend could drop on a pow. Condom cramming found Conaro. Honey, someone. Hey, I could drop on a pen of branch away, but I yet to the puffer. A dear power wouldn't say. Enya obe wo ni nya obe pra wo se da bi we de maame ko so hwe enya ne kwa akura so no Maame Frimpomaa me ha oni ababa yi se me hwa ade no a wayam fomso de edi kan ne se wo hia branti a wo ye adwuma o man so obe waro de na esi se ofa na chi ebetumi abase sa branti no o hia na santase no e na ato yare yamane no na yensu ade wa ha emma se yare wo be ma ho no de ma oba ne nsa kan ntem aya sampa na meka no oba nsa ka ntem efi se be ma ne ja ne humu em oba na krachi eyese ebekọ akọ check ni bio because se watumi ehunu se ade wanya bie na wo kọ no road de krachi ne ho aya me nwanwa papa na emom yen kasa nkyere ye ho ahweye mra na HIV ewo ho me hu ya baba me ra ho sare wate ho na sane ne nipadua ye ne sane areho bi akyekyere no na oka nana na ye Awurade hu ababa ye mobo na on sane yare ma mate da me da say na blueprint for aye ready ma minni enkomotie wa imra